Eye Adom Trotro adepa ewa chimota na obusasa nya bia de enti na January bosome no ya na ensida na ye tententi amayesa adepa otimi nka somwe na ne omanfo ni nkomo Somu na Adom Trotro ye nyina mo bibiara official pa say dan dan nyina mo kan ho na de Adom Trotro brɛ wo fiefie mu na ne asɛm a ɛda ɛpono so a ye twe de srɛ ene abasa nyina ne sɛ edu January aya ne hu ne sɛ bosome ne wa ahomboa bɛn ɛna wayɛ ɛde egu hɔ no mo na sɛ ahomboa bɛn kwa so na wayɛ sa January ye mu nsuru bɛhu no na wotua school fees me ka awofo no wo san so ɛtɔ homa ahodro ɛde ma wo ba de akɔ school na ketua no kro bi ade ne gye awie wadi po awie na ye bisa se January mu ye kwa akosi mu ibro nya ya na ye die enche besi January mu ahoboa ban e na waye etere ma ba pie mu ha de papa mu me ensate me nche ba bebi so omo so January mu ne se ye wa na omo so omo ban e no maye ede egu eja mu akwa aba ma wo aha die na ahoboa ban na waye ede ato omo January de ahoboa na je se awurade nyankopon na ono ankasa bam ma se de anode de se ye de mpa bo beta ya kire ma bibia ya kama one day so eja okono ya confiti January abeti sabri nti ni aka na ye nya we bia nti nyanyame na ye bonam paye osusu se den na ye ma January ye tententen sa ayina ya medweno nkra me nti ase enwie papa because as a say okon bi wo ko we adura na aye denden ama aha ni ntra masa we no aya na atoko wo sa no na bosume January mu nakasa wo sheda bibi sonko ade siesie bosume nankasa wo se wo prepare bibi de ade to wo pekakra bi de ade to no se be ya wo betu school fees ne ade no na wo so because wo se wo yete se aboa tetia oboaboa aduane anugo no ma da ensueboto na okote fe ma na wo no a wo en kra sa na wo se ni paso to no ma wo ye okay ma membra mensa ni faso eja wo nso ai say December ya akona wie ya yegusu a sabire ye twen January die obi ani say ho kire wo because already say fancy me ya banjuma makatue maje die wie dada ye be school botobus botu school fees ni nyina mu na ye den ba nyame na behwe waye bibi sunku bi ade ato ama January ni nyina mu no say abokoko na ka say udi de no de biesie because uninda bofo betutu abo nti so de kakra sie wo de kakra besie because so ka say obedi enjoyment obronya num ko ade abare sam sika nyina sa is kind na odi esu for January oh I mean to di of video so say me see na to say neted but de kakra sie wo de kakra sie sanete okay yes so enko ensa benku meja wo nso oh ma bobo me ho for nkwala no me mfa ni nyina anko se me de kodi bronya se me dwene nkwala nso da ache ho nti no me so ma bobo mo se me de kakra ren ato a nkwala no mo so mbi school mbe yom school fees ne on books skaria ko school no mbe nya de akon so a na sese on so ya ahoboa kakra de egu ho mo so ihihye ban ana se ska ban na on so nya de egu ho oh sika de me sika se me ntimi mfa nto abonten sa eno de me ankasa me account mu na menim de ewom na efie de a problem ne ho ahokyere ne ho enti nkola ne de ne hia me for me next term na me ba besima ama nkola no mo de hia ansa na akọ me ankasa so ma dwene me ho enti sesi eja masaba osu biem esi a wo so aya ahoboa de egu ho na eso ahyehyɛ onya sa na obi nso aye enti futu oban na ode to ho de ama obi a ono nso nya ahoboa empenfo se unya sika sie bi na wonim da asembeba ahokyere ye beba nti ende ye kasa bebu a omuka se obi ate ase je se unya 1 million ne wadi ni nyina na why mistake ene de nya kura enye aduane kura na wo beto na wo de bia sie ukọ etese waduru fie da anwumire na wa ho sie ade che Saturday na pa na wo kọ asọra na so kọ hia no asa wo sizo na wo kọ eye nhyehyɛ ya wo ya eboa wa ankasa enti wo hwa January obia anka sika hesa ne tumi fa to woni emfendi January oh sika no de ye ntimi ntudwa sa because esono sika de in because obi sisika wo won de ntimi emfati se nti eye step by step sa okay yes eja wo so efutu oban na wo ediko afutu amama ne se we are say den de baby aye den
enya ye nko a yeti krokesi ma na ye won kran kwa na ho kire kafra ye nyama won kura se kura no kwa de duba bia adwuna mo kura che ya yo wa no ti aho kire ebi oba bia but there so hu ne say unya kapra fasempo sie because unim de be si ochina ebia na dwe kura unim fofiri na kola bi yale na buronya wa udu sika nyina enjoy waji wani a na so di kan ka se Nyankopon be hwe ye Nyankopon be hwe ye anti esie sika Nyankopon de e pe na mayo ba se so toto ne maye what you say so wo kese Nyankopon be hwe nti wo so na wa secretary fie na wa dade a se na kan ma adwuma nga betra kese be adwuma asan se Nyankopon de kan de pe na ma da nti e so make sure say wa ba adwuma bi e wanya 50 Ghana make sure so the 20 Ghana beto ba bi because wo chena na ju ko dem poni de bi se na ju na na ju so ba yare oh ana bi asem bi asi ukrom na kafre wo yase wase yare serious wo yira mra masa na o man nko data no de na be man nko zunya se nkoti aduro mra ne haban ya na haban ne ade na okoti what you say enti so make sure say kakra bi se because say the name my den ne de se kase be di se ne my di na chia wanya obakura ko school obakase onya school no kro nye ne ntina ma kro ebe me ma wire ma kwambia se be hwe ma school yeah eja onso futuo ban na awode futuo amede mama ma dofo no ne manu anom ne se obia anhye ne sapo mu nsuo din se ne be ya onso betumi adwuma wo ye bia no yere ho na ye adwuma no se ne be ya obenya kakra de ato ho edo ne be boa wo na da ache ho so wako onim afutuo ame mama ma dofo ne me ankasa me hu nyina no ene na ye twen senior January no ebeko nti odofo nso wo fie a na nso ahu se na besifa atoto wo ne emaye o mama wafutuo kakra se wo nso boaboa ho se ne aboa tatia so nya adwane a na ode esie no nso fa wodie esie na ye nyina ye ntumi emwa maga na nya ne ntuma pa emfra enti se driver na betena car na se mate ni so aye ready a ye nyina de so say away